dealing with debts and as a ready a kahun ejuma. Abusiafo na otwe akọ apro asan abeto yembio kote mu nyara ye ne usua adusua bia watudin say managing for the master till he comes and say ratio so ama owura no kopem say obeba ye ne wo adikan aye adusua emako enan na otwe mu no ewo adusua etoso enum so wo hwe adusua na atifia asam na ose redi eka ho dwuma adusua baako a yedikan eye twam ye hye adusua anase no eye se yehu se ye ka onyankopon abusua no ho ena afi yebehu se ye ka onyankopon abusua no ho de a na de na onyankopon ne ye ewo apam no ne sen apam no eye efanu apam no bi wo ho a ejina onyankopon ene ye nso ena apam no bi nso wo ho a ejina onyankopon ko aso ye no wadikan aye se adusua no afi ya ba behu nso se taif apam anase ntusududu apam no net sen ye ne wahwe ntusududu no krampo efiri hifa na baaye ne botaye ene sei ena senpo ena yenyi ntusududu no ena efiri ho no nso ye ne wasa aba behwe offering anase maso afore na ye ka ntusududu no nso eno nso efiri hi ne baaye eno nso sen ena yenye no eno na otwe etwa mu no ye ne ye saa na otwi mu no ye ne wo ba behwe okwan e befa so na eka edi yen na amre yen na ye okwan de befa so no Bible no Bible ma solution anasa no yi a ye de beye na afi yetimi ade ye ho afiri eka ho ndi se wan pese odo hu be hye adusua ni nyina mu a enye de ye ne wo Bible yi twen yen ye de mu pensem mu ebebre osisi a secondly, what declare my own say, men pesa mesan de kapio, men pesa for mesan abaga kam. Ya me tlo ko say nka ne madie, nka e kan be meni ye. Ense say oye ni oye mu. E de be na mu obi be oye ni. Wọ́n sá kó kafo bósíàn fúfurọ̀ ẹ di àbá bí pia kan náà wọ́n. Mesan ama munyina akwaba na fe mede asida pace nso ede ama wana wo moboaye ma de biara ye da edisa adisua yi ede ebrem eye 3ABN TV Ghana sa adwumakuo yi na omoboaye ma na otwe biara ye boa na edisa adisua yi ede ebro 3ABN TV eye adwumakuo bia omofa nyankopon asem na omohwete ede kowiase afana nyinara enti se ye adisua na omoa na boa ma ede kowiase afana nyinara na msetre bi ye nipa ankrankra bi na ka ho abom no mo yesa nyame adwuma yi ntino eya na ehu sikasam no ejin kakra so wo mo bi apese ode boa tre bi na obehu won number no we mfoni na ni fana frɛ wo bi beje so na mo akakra bi obetimi no wonso ode aboa tre bi na nam saa ye so ema asampa no atimi atre akowiase afara nyina na wonso daache no wonso waba be ka womo a Yesu Kristo be ka se mekọ machi a medigya mo no wonso waye wafamu die maboafo no aye krado omo ba be boa na se na medi kankan na disu etoso enum no yede abro enne mewo openi Samuel ababio eka me ho ewo ha se openi Sami yemo akwa great me da se enenso yeto nsafre watimi aba me ba manimu a Elder Hansen asamwana ewo efimfino Elder Hansen yemo akwa Yeah. Eda asese enenso watimi edi odo abo odomo na me ba menchen hase nso pea openi otin mensa so eneti openi otin yemo akwa great deda mase afinso misre nyankopon chira so edi mamunyinara se mase madaji se emfa adusua se emfa mpre yengatifo yo babia wo biara no ahobrasie mu katawani na mema openi otin mensa emompae emaye ma emompae da wasi enjefoni yambofu don mu ihia wo yenchen braso so mai do adisua ebra foforo
so senti ase be ye adwuma age se wo nyame obeka yan ho senti adesua mu pensem mu no odum mu beka yan ho enti ase nwie peye amen ye ti aboan wo ya setram wo ya brabo mu enti me aka yan ho so we nyame som mu na ma ewie bre mu ye bia no sa agidifo no enti me aboan a hye yenden enti ensu fra ne empire bo awie no pay ni anwumre ba bia no Yesu din manti amen amen great yadru addition etoso enom I'll say dealing with debt and I say ready account juma no kwasam ne say yenyina yenim sene eka esi etie yenyina enam say ye ho enso ye ho so ntino to da bia na opese wudi nia wani da so wo kina wo benya no ene sanse wohia ne ne wontimi ntwen ma okina enso enti wo se wudi de wani da so no na ama wa kwakodeka afia okina no beso na e wo se anka de wadi ne nra no e wo se okoye hu adwuma no na fa me konsu ni ho na ama ababa to so na wotwi mu abusiafo ye pese ye hwe okwan a niema ekaba na afi okwan a ye befa so na yeyi eka afiri honomo na yetimi ade ye ho na mpo se yentimi enye kanum firi okwan befa so atenase na ye manage eka na enkoye te se na ebi no mo ya makɔhye me ho akomfo makoku me ho ana se aye depression aye yare bebre ye hwe Kristo kwan so okwan befa so a ye bedi eka ho dwuma na maboafo no aye krado mo ba beboa na ye de emu empensempensemu e de abrem no yenka abosam no Proverbs chapter 27 verse 7 megusem ngoma no echeye aduonu Proverbs chapter 22 verse 7 megusem no echeye aduonu mienu yimu ensom pamcho megusem itreye aduonu mienu ntchemu aye ensom no se odifo di ahiafo so na odifani ye die odifem akwa akwa amen but yendi kan enhwe yen adusua no ewo ofan so eka hawo no a eka de ba anase eka hawo ahodo no yenhwe sene onyankopon anka opese ye betenase hwe Deuteronomy chapter 28 1 and 2 and 12 no yenhwe onyankopon tirimopo fa ne ma ho ewo eka ho yenhwe sene sitie so mo meto so no iti aye adu no enwotwe mu ba akon enimi no so na se utie awrade onyankopon ene so behwe no na wadi ne mra nsem a mrehia wo nei enyina so a awrade onyankopon be ma wo so akosoro asi asase so ana mama nyina so na nhira eyi nyina be ba wo so na ebeto efrise utie awrade onyankopon ne amen 12 no 12 yimu aya edu emienu no ose awrade ebebue na depa krabia a eye osoro no amawo na ato asase so osuo ne bremu na wohira onsa ano adwuma nyina na wode ebefem amanaman pi na wode oremfem obi eho bibi amen amen enti shakin kasema yake wo hwe Nyankopon ne timu popa ma onipa no nanka etesei echia adofo nyina na megidi se answer na meko o question no so no yenka ye ho se Sabbath school no se yesua atwamu a moma ye wire mfi because yesua 13 lessons a for debt management ho nti we dey na wotwe yo dey bo sa 13 lessons ni nyina tofa e dey ahye ho se ye nyame ma e se ye hu se eka enka nyame enhyehyɛ ye ho enti from ne ye kenka ya na wo bi sei onyame ni trimpo no se conditional o se mutie mene na mudi memransem so na mudi menhyehyɛ ye so na mudi makwan kyerɛ achi na moye broni say faithful to me na niamaka bia moya anka insurance mo a maybe kenti we 14 no 28 no up to 14 ni nyina no insurance a onyame ede ema ne mba na
nyame tiri mo ne se nka ne made anka eka memene yen if you say verse 12 no kenkan ye no opani o kenkan ye no o say anka ye nkofem bibikura emfiri obi ho nti ko ba bi a ye tade ye kasa no so be yetire na wonye dua ube yetire na wonye dua no comes to yenka ebosem no ene no o say na adefo ebekoso edi ehiafo so na nia ofem efiri obi ho no ono ebeye nia ofem ye no akwa sa ni ofem odi fem no nakwa enti nia na the debt problem no nyina ne say onyankopon hwehwe say ne mba because obi ani ho a eka me ne wo a ubetimi aye faithful ama tight ye dikan aka ho asa ni offering ubetimi aye okafo bia no ye de tutu ye ho okafo didi oboa udidi kura no a ento ho every say tete no ana ye dan no kura na eyi gate na no ana ye fitwehye ana se compound na o se wu se okafo eba na wudidi a oyam hye ebe hye wo no ema aduane no kura no etimi efiri wo ho eno nti esane se nti obemu se tete no na ana se enemire mu kura ya kan mamu no ana se ye kuro mu no obi odika bia na why defensive wo ba beji usika no pa no anopatu tutu se wo be dan ka wo ba wi so wi kete se wi abo kate se wo be dan ka ade san so a ade san ye ho ne dan ka ade san ye oba no e ka na wo da ye tama ye de oba no odidi a na me nsa da aduane mu yi na wo be ye wo dia me yi me nsa sika ne da ho aka de be ma no sika any hoti no there is always an excuse exactly and there be answer na eba esi hu wo ho ana eba but yen kan say eti eno so esan ekire say esan that ideal nti no onyankopon empese ye be ko okam nti no there was a survey bi a eye a ekire normal hodo a emanipa ekokam na miensa adisuane de ma yen no na edikan no ma me monitor fan simply or say na edikan ye ignorance ni obi a wonim ignorance ne sebi enchire ne wan ko school because obi a university obi a professor so ignorant financial ignorance eti ignorance no ye say unnim how you see manage sika anas you manage ye ho a ubetwa wo coat ubekate wo coat according to your material when you size you according to the material you have and this wo size so na say material ni so a fa pam pieto and from pump up and down because we mean ignorance. Number 2, no say greed and selfishness, which is in the biggest net. Obi owa unimpa and so and social media ya be no main and no competitions, unnecessary competitions, greed when you be. But when say ade we say no ode ne ho akohye mu na ade na ama no eka enti yenhwe ne nso na ne etoso miensa no o say ne ade obi tuka mu no misfortune, personal misfortune. Either say ya wo ato aka no mu dada ana say wa wo ato hia futufutu mu ana say wa bob modern ya adwuma na natural disaster ana ejabia be hye no ato renchem bia be se no nanso ni nyina mu no o se ye sitie na yetie ne a ebe ka ho asem yi na yetie ne kota ya kan nyina ebe reverse yen afiri eka no mu na ede yen abesi onyame kwan no a odi ama Deuteronomy no so great me that was say a very important person Elder Hansen a church mu no ye hu se ne na onyankopon pese ewiase na nka ye de wa mbose ye mbedeka but wabobo enema ne biso nema miensa ne ema yetimi ekoka mu ba ko ye wunnim sika ho ntotoye etimi mo obi eka mu na afenso no pese menkomanya ani bre etimi manipa eka mu na afenso no atorenchem eno de enya wo na wo yeye wabombode a pewonsase anase wasi wudaya nka wote ho no mo eja bi firi hin wa ba betom ase wajapade nyina wafu eja akohye no anase wonim se business bi na wo ye na wodi usika akohye na business na ankoyie ni nyina no eye niema ema yetime eka mu na sane adisuane ebe kire no yemfa nko na wie ye na afi ye hu okwan a ye befa so se bibisa aba wabrabu mu a okwan a ye befa so na ye timi atrase a eka no ebe free yen so great me da mo asepa se mo achechire musa ama yenko yenimu
yɛnhwɛ biribi ɛwɔ Matthew chapter 24 6:24 na afei 1 John 2:15 yɛnhwɛ adesua bi ɛwɔ hɔ ɛma yɛn ana Matthew 6:24 ɛna afei 1 John 2:15 yɛnhwɛ nsɛm a ɛwɔ hɔ no. Matthew asampa iti yensia chimu a aduonu enan ma enti ni atro no ese ase obiara ntumi nsum awura no mbeenu se ba saa obetane ba akon na wado ba akon ana se ode ne ho ebe bata ba akon eno na wobu ba akon anintia mori ntumi nsum onyankopon ene mamon amen amen. 1 John 2:15 no 1 John 2:15 nso say mun no wiase ana nioma ewo wiase se obi do wiase a agya ne do no eni nemu Amen. Amen. Yɛnhwɛ saa nsɛm mmienu afutusɛm bɛn ɛna ɛma yɛn ɛfa adesua yɛsua ɛyi mu. That's me opinion. I'm say someone I throw in the mind and muda hopifi sebi. Untumi no awura no mbe no kre. Yes an say seti bia we ba akon akwa. No di no kre so ma ba akon. No kre die hu hia pa pen for papa mu kan ama homeka. Wo do wiase no. Wiase no won hyehyeye. Okay. Enti se wo ye wadwen se obedi wiase na chi dia. Ube follow ne hyehyeye no. Sani aminu akan no say me no wiase. Because ko do wiase a say the wiase no pe ya ahonya. Ahono ahonya so won so obi a wo position a wo no. Nuru sa measure na wo pese wo do ho ekosie no. Afefe di a ekoso wiase ne niema a ewo boi a na nipa atudi akiri. Ebi a wo income na say o means of no enuru ho enti adenti na wo so wo pra say dia baby amanfo na wo be na mo bi ohu dia me kire no wadwuma a wo ye no kakra bi a ye de ma wo no na wa hwe so na wa sesen ho na dia wo de be hwe obusua na wa de bo wo ho bra no wa ye wo ho nhyehyeye na wo de ato wo say de adusua fo ahodo e de man because say wa budget we income wa boso me no kra ahwa yam pai mu nu finfin kra na ska de ma wona na ka ba badi wani enti wo hwe na se je o ya wiemfo a body na so dia no adu body nko ba bi a ye ton bayre Sa. so hono san se bayre Ne body. make us say kra bi akwa kope bayre a wo akwa unko pe bia ba bia bia fasie bi gu wo hwe ba bia pona ana se double connect ke ken gu ne bo so nya bo so hono enti wo hwe se de elders Hansen kan ye no wo hwe o material de ama wo no ene wo measurement no se enson asuro ne asia wo pamso ko ana ko baby asia ko ana beso sa be pe na yesa nhye no de a titi bia be de ho na unkutoka bia mu ema memene se nia ewiase esi ekro na bia openi bia media afase ana me yamutu punanso ho a at least se me nso mejojo me ho kakro de o kafo ndi puna hands Yeka asemu ya eyobonsam ekwan a wode efa so a otimi ne net bi a wode yehyem if we say don't get us wrong say obi anka say uye kristoni a empa ahunya de ena bible nka say ubobusin a why eyebone in itself. Yes, but bible na kire yen consequences a ewo abus so ewo abusia bomu ene de bia edo obekwa akwie enti se ubetumi a hwe ne wa amfa wo ho ankokọ saa enomanum. That is the counsel of the Bible. And a quotation na ye kan ye no, many people have twisted it say Christo for the ye pese ye kire say ena ma kwadwira do so na Christo na Yesu ba na yamfa hwe ya mawi ase ne noma. But yan san kinkan mu biemu na ye hwa de near 1 Timothy chapter 6 verses 6 to 9. Na ye fancy asemu a Yohane eka 1 John 2:15 na ye kan ye no ene Yesu asemu so 1 Timothy 6 to 9. Yeah. So na onyamesompa a abojuo 1 Timothy chapter 6
6 to 9. Yeah, 6 to 9. Na onyamsom pa abujuo wo mu wo mumu ye adinya kese na ye mfa hwe ya mawiase na nso ye ntumi mfa hwe mfiri mu nko na se ye wo nuane ne de ye di kata ye ho a moma eno ara no soma ye na won a wo pe won ho anya no hwe sohwe ne afidie ne nkwasia akono a enye ma nipa na etwen won kogu oseye ni oyira mu eduna etwa to ho for edunu ka na boni nyina hini ni sikape a ebinum di akire yire aikwan a wodi ya pi wo won ho. Amen. Eti afutuo ya otue na John say na mun no wiase ana normal ewo wiase efise normal ewo wiase nyina eye aniwa kono honam akono ene asetena mu ahohoahoa no kwasem ne say ne na Paul eka ekire Timothy eye ene asafo no nyina eye say hweyie na da oyese onya da obeto ebo atwa asuofra no ena ne mpafe ebesiu because we yire wo ho a say me tuboa ma netwa river volta ubewi wo mpafe ne ye wo mfe ene bebu ana mpanifo asen aka say ufiti preko epo wo se a moja na eba na uhuri tra baabi anya say usia tigen eje say udwonku ebebu saa be we nyina ne Timothy as eka nyina e kire yen say sika pe anase ye pe baabi a ye di eti beto na ne ye de behwe ye busua na ye di bi abo asafo no enye bone ebise Bible no say ni nsa anya adwuma no enidi na ne no work na ye the extremeness of it say I'm doing it for me kai unnecessary and unnecessary competitions. That's right. Ntade a wa wini mu say ehun hia wo pese ohu se wo waba amanfo kwikwa dan wo so kwikwa normal to social media yi wo pese wo ye bi and nipa bebre a omo show off wo baabi no otifia no wo su go say ebosia bo enkobo bosia mfa nkope ade a wonni ho akade se ne a obi kan ye no say Mercedes who the means na Mercedes is comfortable to Mercedes but not when it is not in the means na bosume ye bete ube 800 pounds and 1,000 pounds because of car wakoye meanwhile no so what it ni nyina so a wonkura untimi ntwa wo ho eno ho say don't put yourself in debt enti boni nyina hini ni sikape no people have termed it as sikape a ye pay there be a sikado. The love of money. That's English right. Say the root of all evil is the love of money. Sikado. It is a what we nyina koso a na Jesus say. Untimi nsuma wura no mienu. Ubetimi adosika. Asom sika. Na wagya Nyankopon ho. Na so wo do Nyankopon dey a may the last verse is also quotation. Psalm 50 verses 13 and 14. 14 and 15. Or say for wasida de say for wasida for the Nyankopon netwia waboade mandie oyo osoro no na frɛ me hia dem na meje wus. Amen. Enti ye bre ye hu nyina say ye faithful to God wa na nka ye frɛ nyame wo hia dem wo bra ye faithful a anka sene David kan no ye nsere ne ye dida na obehwe yen but because we want to compete with people wakuko hu se obi asidan si East Lagos aye japade a wo pese one ne ye competition ti na wa bebo busia na da bia no you don't do that. Do what is in your means. Contentment na wakan wa say be content. Great. Me da se pa me da se opening hands sene wa chichi mu no very very good pa sene hwe no ko shobi bibi of social media de bia meka most people are living edited life on social media. Abrabo na hu no social media nya sa na oti o wa ye hu mfoni no de abehre wa the color kra wa filter the color no aye kokokokokoko nya sa na oti hu na we different person altogether and you ko hwe na no ko boka na de ko ye niema bia e ka hunu e na obo no great me da se modesa niema no aba afi yen kan bibi wo Proverbs chapter 22 verse 7. Proverbs 22:7. Yeah, eno ne ebusa mti ya adwunu yenu chime yanso. O se wa de for edi ahiafo so. Very good. Now the fam ni ye de o de fam no akwa. Great. Eti yen show
saa asɛm yi a yɛkan me sa bisa de asoso sɛ ɔkwan bɛn so ne ɛbɛfa so ne agye ho afiri ɛka ho sese de yɛ ho ne ɛba de ka vat what de ka unim ade a wo yɛ ya akɔde ka obi anim great yɛnhwɛ so obi de ka ɔkwan bɛn na ɔbɛfa so ebi ɛka no kɔ dɔɔso credit card loan wo ho no mo wasa akɔyɛ bebree obi de ka ɔkwan bɛn na ɔbɛfa so na wafiri mu that's enua Bismarck adusia no ema atrapo be miensa bi odi 2 minute mienu nyina efo se de be ya yenso yebetimi ade ye ho kakra na da bia anya se ye hye obi ase se de trasem no eka ye no se odi obi ka oye na akoa enti no edi ka no ma menu mienu ti ase se si enyanko wura mu a yenhwe ye ne ya ma borrowing no anya yede and asimasi e wo credit card akatro say on credit card otimi di take it yese otimi di yese otimi mi wa no unim enipa no na adwuma oye akatua onya ntino o use that credit card na yede sika bebre agusu amano no enti se ho so a men yes we follow that trend in enti so kwa kojibi afen so secondly say in case say ye wo credit ni kura mu a na se sika bi ba beto ye nsem a na sika ni modu kakra ye momodin se ye di beti credit na ye di ne asubi because ye di obi ka nti abe na ko a ne nyame ayadum efrihi ama sika bi abeto ye nsem a ye nka se ansana betimi ade ho afri ni ade ne ka no tense otua ne kan nti ma ye nye se medika sikaba misako spending no ade a hu hia ho na mede kwa kototo mi wa so no na medika ntino me advice say wo de ka ne se nyame yadum na otu nsem a bomodin say obe yi wo ka na afiri na wanya anitie nti sa wo sa etuatua wanamon bi afi step etwa to kra no aye third one nso no o say in case say e bia say ye ho nso enso ye ho so a ye momodin say ye limit ye hu ye limit okay baby ye gina ani ye acquire fa so spending ye near e wo ye nsem no so we spending more than what we earn you always know obe the eka na eka no so ma wo ye akoa yes me da say opening dem mutum de ka won say eka no anu gu ahodo bebre o sa ebi a wo koye no utra anye ye ebi edi nsi ho nsi hu kura anye kuma ebi kura wo nhwe entua ana hu nsi ho no kura wasen etua sa enti na say problem na e compound enti hu ka fo bi a bre a oyam du brim na de ebinum ta kura ye no say ono de bosia na wo hu ne ka fo no say wo ba na bi na hu ni suro nti won sa akobọ kafo bosia foforo e de aba be tua kana wo no eti wonya hwe ejina ho na baabi a wakoji no so won so interest nko opesa ade ama no so what be sinsi ani mo otum say wo ka no mum san akonani okay enti adan na wo mpa means bi say e ka no a wo de no anipa na wo ne ekọ wo koji busin be say ti bia wo ne ko nhihye bomodina say obedi so BBC na nu nti kura bi a wo ntumi ntua say ne hye no sitie no a mana sonte na se nhihye foforo na mo besa ya no masaye great no bo ha onya sa ade no kura ana be bre nso busia na obebo no bi kura depoti a odisi na nso pesa odisika na busia na koye no kura on be so mfa nkoye yo na se de wiase na ekọ no on go se de onu ai kan TV foforo aba de nsu dem no okosesa nso dia esiu dem wo hwe nipa o mugina foforo yiso no the same nipa na thank you enti wo ha pan se enti de bia o presa wo be ko ani wo abra wo so ugina bre no unru ho enti se mpanifo so wo free pulse a etu moja enti ba bia wo no ma woni nso se de wo bia no se esu aseso woni nso ne trem na kakra onyambe beboa wo say be pre akon kan wa abra unru ho yo me da say opening in short no ne mpanifo akan definition of debt na nkasa no and say living on what you would have in future today near dache ebeye wodia no ena wo so udi ne na sign de wo ewura ba bia dache no ebe ma wunya ne ba dache so ho be san kire wo ena ya muka asem bi
there is a saying in English say being in debt, is sometimes, and being stupid means that word. Being stupid is using the money you don't have to buy things you don't want or you don't need. Sorry, to impress people who don't even care about you. That's right. Sika enya wodia eni ho. Say your wodia akora no a obetimi dia ye investment aya de foforo bi amfa so beba so no. Wo fa say sika no. E dia koto noma anka unhia. Just say wo de be impress ana wo de be ma obi a ono wote ne ba bi anko onfa wo ho. Ebe o feel say oh me matadi na no me share. We dey say wedding we dey me ko dey me tofofo say me tofofo because 10 years ago ye ko hwan wedding no we na me share and ni ho na dey go impress no who are you going to impress what game mu feel say ni pe hwe waka aka say because obi anso hwe wo ono wo be sa wo kan obi die ntia wo check obi die bu hu akonta nti unim so obi bu die yes na sabi mu amota hwe ye programs no say da bia week 52 weeks and the idea Sabbath school me boy. The young father say 52 weeks, say week be maybe mine yakura no na Bismarck de kura da bia oteso. Almost 52 ni na. Say da bia wo say nipa hu atade ehye wuti. Da bia. Wo kwa akoto atade foforo. You have 52 suits. What group be ngura ne be ko. The following year 2023 yesimu say we start to foforo. But obi life a live no. Because again say obi hwe ne a no sa enti enkyere se ma ho ntete nya sa na ye ka but don't use the money you don't have to buy things you don't need to impress people who don't care about you eno na ye ka ho asem no na eno na wo se ye ne sa e be free ka no tie ni onyame mamfa ka to misra mu eka so unya wura ka mu a eti se wato damfidie mu se ni damfidie ekura wakɔhye fidie mu wanka se wa hoɔden pa wuntumi nti wo wanya wura mu awie ne de uhia nyame ahoɔden nyame woni nyame nkɔ apam second point na okirafo ne de my vow with God say omwa na onyi sa adwen a yesan de toto TV ne nooma no a enhia wo no na fa kakra wo benya bia fate wo kaso na sere nyankopɔn obeyi wo afiri but what say wo hye damfidie mu no nye easy ye ka ne sa no obi a wo tia wo say mo de mote ho na mo ka enye easy because eka bia ba e de aka foforo ba eti ye mommodin say ye nko ka foforo mu wo eka edi no yo kitwa bia adisiano de share ho a me refi ye mani ba mo so se in case e ka no so ye be ye 3 ana se 4 e ka bia e wo ne rate e bia na e bi so sene bi de se nipa 4 na ado mo ka ne se e bi die susa sika ba onsem wo se ni abetime atwia amene afri ho ntem no yi free ho imagine se nipa 3 na ado mo ka na da bi obi aba fie nyame adum atwia ba ko de afri ho e so ate amana ka nipa ni e ba fie nyame adum wo yi ba ko so de afri ho aka ba ko pe oni nipa ba ko diri a nti se woni dodo no a great madam wasipa say we need a very important part. In fact addition I think at this point non and the very the most important thing part say okan e be fa so e kan de wanya akode awie okan e fa so kode ye no anya banasa but okan be fa so afiri mu no and abusiafo achehim no o se de edi kan no the first thing is say obeye no credit for amanyankopon. That's the first thing. Opeso odika solution back on the first thing is say what tithe any offering no dear no dear and kawaka no ho. The first thing obey no credit for amanyankopon. Na secondly what declare ma won say me mpese mesan de kabiu me mpese foforo besan ababeka ho kra sakai me mpese foforo beka ho na de toso miensa why wadwen say sika bia beba winsam no odi betua wo kan bi omfa anko ya de foforo bi ho odi betua wo kan bi na de toso miensa se eka no dooso a se ne opani same aka no na waye nhyehyeye ama eka no miensa ni nyina ne edika na eso no ene dikan ne was de toso no ne wo mfimfin na ketwa no aba ase enti wo gyebu obosumia ketua na wonim se me de ka miensa enti kese pa no me de se ne etua ne ediso no me de se ne etua ne toso no me de se ne etua ti wo gye obosumia ketua no wacheche ne pepepe se ko eba ne se wonya sika bi mpofiri mu a na de yi kitwa na firi ho na fe kitwa ne de na anka na wodi tua no wodi akoka
ne na wutua ewo anim no enti eno nso no kakra wi ba ku firi mu a na afi sika no nso afi aba be ka ba ko woye ne sa onhwehwemu kire se abusiafo bebro mo de ka aye saa nhyehyɛ yi ama o matimi afrika mu ama adwendwen ne ohawe ka de bro mo nyina o matimi afifiri mu enti se wotimi ye saa nhyehyɛ yi e de ma wo ka me ka me kire wo afi we enko na wie no na eka no na hodo se na esitie se wontua wie krampo a na waduru mpempenso bi a ema wa hoto ema wo sumdwe utua wo ka nanso wo bɔ wo bra se na esitie enti se na adusua ne ekono menkokun hu ebosia abonye bone ye obi abobosia na emum se ebeye ka wo so a na wo fa saa nhyehyɛ yi so a ebeboa wo ama watimi afiri wo ka enimo medam asepa yento aso na fe yenhwɛ enema bi nso ewo ahase very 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 important pa ewo say any ati for yehwɛ ye ka be surety and get rich quick akaginamudiye ena se schemes bebre aba fa wo sikabra na me mane nye bebre ponzi schemes bebre aba no vragadama no Zimbabwe ajinyame loto ofa we diska ofa we aboka chese nipa enam okwa bebre so pese ye multiply ye sika ene ye hwe trust ye nkenkan bibi kakra ewo trust ne hwe afutu bi ewo trust ne hwe se betimi atu ye hofo sa ne mai ho a ye ne ka hwe Proverbs chapter 6 1 to 5 na back on so NBA Proverbs 17:18 na yenhwe nsem bi a ewo ehodomo 6 no 6 verse 1 to 5 na se me ba se wugina oyonko achi se wudi ohoho aginamu se wonam wanumu asem so achi wo a ye mum me ba na yi wo hu efiri se wato wo yonko nsem kokoto na sire wo yonko no okay mama enko wani so na ma wani so atete nto nko trobia na twi ni yes ama ya fe ni e chato asi yi wo hu se adowa obomofo nsem na no ma fi di sonfo nsem asi 5 na asi great ya futu oto de maye efa akeginamudie great yenhwe Proverbs 17:18 onso onipa oni tire na odi akaginamu na odi ni yonko aginamu enu ebe 22:26 nonso openi 22:26 mama entie ni atro no ese mebusa meti aduonu mienu che ma ya aduonu nsia o se enye wona odi aginamu anumu bi wona odi akaginamu no enye won mu bi enye wo mu omuji eti we no mu nyina eye akaginamudie ye beba abeka wansa yenhwe 28:20 Proverbs chapter 28:20 na openi sami bi 1 Timothy 6:9 and 10 28:20 o si onipa no kwafo nhira bedoso na de orepent anya ne ho renye totoroto amen 1 Timothy 6:9 and 10 1 Timothy 6:9 and 10 na won a wope won hu anya no hwe sohwe afidie ne nkwasia akono a enye ma nipa a etwe won kogu oseye ne oyera mu no amen eduno na boni nyina hini ni sika a ebinum di akire yira kwan na odi ye pi wo won hu great madam ase me sheda na me ma ye kenkan sa akabe wo so me pese ye kan akiginamudie no na fi ya hwe se wo pentem anya wo ho get rich quick schemes abai na fi ya kan nyina bum afutuo ben na trosem de mayen e fasa ne mayen because trosem na sheda modern terminologies ni din e wo mu but afutuo ben e de ben ni foni ben ni twakere se wo hwa ma make ai na metie Prophet Odru na funny enough enre ya is a link bi me na metie no na wo ka se wo ye na sorry ba 2023 or can true for chere na sorry ma se wo ba ne ho se omra omwa na monko bank na monko sign anything na onko and he quoted the same quotation yeah. and
it's funny. Me share. I feel me be as a school. The first thing I me who anyway, and I'm saying, wow, that is very interesting. But that is the truth. Yes. Or say near odi obi akagina muno unitri. You don't have head. Your person watch and say, and now we can modern schemes. To say and ABR o credit score obi about say my credit score in yet. You know I you and you need to ampa to me. So uba I catch you say my real school. Give me a like use your co-sign for me to buy a new car. Or the four Bible will say, don't do it. Buano in that real need. Yes. Need to be a Buano. Oh, si Canada, how the Bemano or Famano. But if you watch, 75% of the people are or Mudia Kajinamuma among fono, they end up paying it themselves. Yeah. Na at all Momako to account. Yeah. And yet, Trimodin, a Bible quanchre. Catch it and say, Bible say. Mami niaka ginamu. Yeah. Eti enye timodin but se nipa no we nyina yehunu Bible yi na yetumi de ye adwuma. If we say Bible akwankyere. Yeah. Eti mesra wo say e bia wo beba Kristo ni bi wo unua SD ni unua Roman ni unua Kristo ni na wo kɔ ne nkyɛn sɛ oni wakaginamu fi sɛ ɔna ne credit ye ana sɛ ɔno na ofi sɛ ɔwɔ kudura tro bi ɔde bɛ ya na wanya ama wo a enya ne ho tan emubu na ne chie en starting en slanda no baabi ebi sɛ ɛyɛ Bible akwankyerɛ yeah medase great medase pa apanyi dem de kan on sɛ na mebusa meti adunu enwotwe so kan o yimu adu no sɛ onipa no kwafo nhira be do so na de ɔrepɛntem nya no ho so ɔrenya no ho totroto no kwasem ni me pentem akọ na wankọdure enti nyama bia enipa bi bo mu trimu akeka na enipa tunu tie di akire no eye senya Bible no kana o pentem nya ho na wonya ho so totroto because sofia abukọ akọhwimu no ohwi a ka ba be mene wo no nti nipa ndebere obi okra obi adum bibi sa onyama no na kakra bi e beba so obi nya adidi no sika trene na odi amanse onfanya ade no o se me kwa akodobo no okay ukodobo no say nipa no wa rehemu wo mu sa odi sika na odi abro no ye dwuma a ono e de ahye wonsa no o se me de ko ba bi no akodobo no akwadwose mo na end in a serious trouble nipa ndebere Ghana authority piram bi ba ye ne oda sa institutions here ba bi so mo ma interest who say interest no kra no ACTA yes enti adwuma be ampa no ndu sika no e invest wo mo e be tuma sa returns e no mo nkyere wo sa adwuma no ma wo nkoye direct investment dia ma Bible na kenkan ni ya ba ba yampa se be ya yenkoto ha oni ma amani bi yo me da say so Mr. Mo adofo no sometimes no near openi can very glaring you are Christopher bebra no wo mfa usika enko ho nti ubegwen say we okay but obonsam wo scheme for obia the Ponzi schemes here can I didn't the bottom line say if it is too good to be good trust your instincts. That's right. Say I didn't know one more too much here. Sa ne chire it mem you will be or so the way say ba ABR in the next 6 months you know you be returns ABR say o the question be who say first buyers no omutimi nya because no acha mamo omutimi nya obitimi tie na wa toka wa to yam wani no dey dance but in all the schemes ni nyina no 2 years down the line mo amoba mu nyina no ye de besimu e de atesa de no mo de ma mo di kan no e se ye hye ne nso afa ye ka se ye pay ho anya no enye se wudi sika ko hye e fasika begi sika nko ya ma wadwuma se ye wo government office ana wo office baabi se wutie mi na wo Ghana wo ye Kristoni na wo NH ana wo revenue wo baabi na wo se wo ye adwuma ma wo bi ye tua ho ka no wo pese wo je na sika otua kansa e kan we ho yes wa wo pen tem anya no enkosi wo ba bia but for say hwihwima de e kosrosro sika bia wamfa kwampa so na wo chinchim obi nsaje ye ma nipa no ye ho no e ho no me da so so wo anhu ni sesi akura omo wo fatu ko ye armed robbery no omo pen tem anya omo ntia omo ti social media ya omo ye no ma hodo bebe young people or Mercedes Adam also make unya nyetiko ho adwuma it I don't know why we go that jumping that's right Mr. and I wo abrochiro wo hio schemes ne dawson
Emma bibi entice so say obepere wo ho akonya sika bi a wa winim say we dey is too good to be good. Yes. Misro, trust your instinct and trust the Holy Spirit. Okasa kyerɛw na so wantie na okohyem wi a what to them feed. Great. And some aye ke nyina no kwasem ne say no kwapa open to man no na the corruption yi e de be open tem abantua ne ka o but o say gichobo wo obesan bibi na ama wa obeji sika and so abantua na ka pentam anya sika enti e ka ne bi wo hɔ a ya greed and selfishness and covetousness and a dear ekɔ esa ekai me pay huntem pese nyantem ntine obo nso no biafra no aka say oi ade bia ba internet so ye so di say koto na di say koto ma 3 months pe ye be mo ntwe say sane ma no wote adwene ho yi because sometimes it's too good to be good. Madam Wase, yenhwe ne di awie na afi yemfa sorry so we nso ye very important pa yenka ho asem kakra ansa na ya sorry so but ansa na ye beka ho asem yenkenkan Deuteronomy chapter 15 verse 1 to 5 no na afi yemfa nhwe terms limits no and borrowing points but bia yempem o dey say bosia a ye betumi abo ne ebre a esese ye tua sa abosia no yenhwe. Okay, Deuteronomy chapter I'm saying she be wo hono 15:1 to 5 openi Mose nguma etoso enum ti dunum chichemu ba kon ekopem enum no se mfrinhia nso biara wie no jabrebi emu che na se de unya mu encheni odi fam ni ebiara odi brebi afem yonkon mfa nche no on hyene yonkon ene ne enua se on hyene yonkon enua se ontua efri se wapai no adeche afi ama ewrade onanani de hye no amanu ntua nanso bribia ewo wo ma nchen de fache anka ensese obia ohiani awo mu efri se Shra and Erade Ebishra wo asase a Erade Onyankopon de rema o se ejapadia kofa no so tie nkon ane tie Erade Onyankopon ene se obehwe adi mransem a mrehya wo nei enyina so amen yeah sure principle ben was into some in terms of ye bobosia ne bosia no time a ye mono na kosi breben na e wose na ye tua bosia no principle nhye ben eda ho yeah I can cast them din my no say me take from verse 4 now or say anka ensese ohiani wo mu sir. Imagine say yeni ayewo asori de mu ha onyankopon ada Roma wa bobo obia eso ene ne die ebetuma aba say obi ewobi esene obi nyame na aye ni sa ene ahoodin ni nimdie ni nyansa ode amaye no na amana akobasa nanso oyaw na asene ya ne say said enkatrasem kan say yeni a omo onu awodin ni mu awona o mre ne ene won so ne so anso ano senka we go in different ways and ke betuma ba say mu amunsam ye no a mu betumi aboa won a omu ede wo fem no senke betumi a said ye tronis no say anka ensese ohiani wo ye mu ede be na mu obi be ohiani ahokyere ne betumi am obi abe ohiani na ahokyere no mu nso na be mu obi akɔgye bosia but eto bia yetimi se obi a oba ho ababeje bosia no hu se na setena mu ne even na didie mu ne niema pi no kra no e wo senka usan utwa ho kra boa sa nipa no in advance ansana aba ho kra be ka se ope bosia ne se ni nyina chi ne se ankobasa ne se twa ne twa se oba beje bosia na tamu da so di twa imagine say man 5 years say nipa ne di twa sa bosia no wi na wonim na setena mu ne enti up to 5 years no want me entwa wi senke betimi edu 7 years kradia enkajai emane enkakra entino in related to our us no say yeni anase wona obetimi aboa wona wo mre no womo a omuhunam emu no sikamu ahokyeremu bibia mu no ye momodin say ye beboa omo rather than say
yɛbɛ mu ɔmo de ɔmo ho abɛhyɛ yɛase na ɔmo abɛyɛ yo medase pa opini medase medase pa is very important say yɛbɛte no ase say most of make us first crime can say you can help but don't put yourself in the co-signing of someone's borrowing and fa ho nkɔhyɛ obi ekamu na enti nia very good ne say wonsɛm wo bi na wobɛtumi a ma wonsɛm nyɛ mmere sɛ wobɛboa nipa ɛna sɛ wo nso de hyɛ wutimu sɛ busia kra na wode ma no a eduru baabi na nipa no sɛ wo hu sɛ there is bad debt sɛ ontua enti na Paul too for say eduru baabi a mamu mfa mo nsɛm kɔ court ne no because you have to know the principle but yenso ye pebosia no okay un say 7 years rule no na for farmland ne dey but enemre mu enye entimi nye rigid rule it may apply to us that much because obi am fa mortgage ma untua 7 years minimum 25 years it be 30 years it be 40 years but I don't know say be a unya mortgage a wuntimi nge because there is facility for you a ubetimi dey aye it is any wo han dan a wutua so eno na wo koya make sure say wo means no a ubetimi dey atua na wako and again education or education so say e bobusian so e dey education ye papa enti bosia no bible no kan say mem bobusian o say wo hu bosia na wo bo no mfaso a e dey bebrɛw so wo ye business bi a e dey income ba na say wo bobusian dey hyemu a say wo bo ba say wo hu wo limit enti education no say nka say netete no na awofo e dey asase e ma wo ma say wo mu fanye living no sa na nka awofo say be yi a ye mmommo say be save towards ye ma no education na do so mu ko university ana say bibia yanko bobosi because bosia bia obebodi akọ school no kai so betu interest na sa bosia no a ye ka no o say ubetimi aye no wo ko pe course aya pe course a unim se wo wi a ubenya adwuma number 1 afen so as I said o search around said if there are some scholarships and grants sometimes niama ye ko bobosia ne ye nimu se mo abukura wo baby course bi wo ha wo ye beboa wo pa obetimi di enya ye nhwehwe no so na se eba se ye bebo bosia kora no a ye mmɔ ne a ye ho beso because ye mu bebre no in our youthful exuberance no se ye ka se ye bobosia school fees ni 9,000 a year and I say e bia kan nyina bo mu school fees ni bia 20,000 I say oh menya chance there ma me nkoje 40,000 me fa bi nkotoka me fa bi nkoye no ma emfa ne wokoye no na de wakohye eka burubuo mu eti si ye hye ne nso say bible no ankasa no ontia bosia bo wo mra e beboa again se bia wo ye business na uhia se obekro business plan and proposal na waje bosia de ahyem na se mfaso na ebeba no betua bosia no ka no dia eye wo betimi aye na nso emu bi wo ha ye kwaje bosia se ye de business a ye dikto ayituma ne ye de normal emfa ne ye ne ho a emfa mfaso mre no ye nye bosia mfa nkosi dan efise emfa returns ma ise bia dan a wo ya ka se wo ya akoton enti ye nche ne nso na ye nye no sa kakra na yamfa ye ho ankohye eka obon nyankopon empese ye bekumu na obonsam ani begi se ye bewura mu yo medam ase abusiafo monso ye bedam ase in fact medam ase passe maboa ma ye dis edition e dia bre yen chiefo medam chiefo nso assistance the biarada model mo afidi editola ne Ghana menda kwanje for Sabbath school na fe chosemu empense mu ya share card dan okwan ye be faso na eka adware ye no ye betimi ayi ho afrimim ye se edition ayem faso pa mame sa na won so aye mfaso ama next week no ye hwe se wo rehye wa japade wo soro laying up treasures in heaven sa edition no so aye kama pa sa edition no be hwe wo mo hye wo majapade wo soro no abrabo omo tenase wo sasasi so se ne omo bo omo bra ene nsakra so na omo ye wo mabrabo mo a e kire se de no mo ye ne kire se no mo hye wo majapade wo soro ye ba behwe na ye nso yesua omo anamo da sende ye no ebe sa edition no katwani e ambrase mu na mema opini same enhira so emaye kra amtom miemo mpae yen studima fo ye dawasi e wadisia kunu adramaye ye dawasi se wa bi ani e wo tresem no amiye hu se senke betimi a ma ye mfa ye hu nkɔhye obi ase me ye mbede ne ka eme ye mbedane nkoa ti esro ani dim se dum ye ne ma ye tresem nhumu ni nyansa ne ma ye ni ade boa ye betimi aso mu Nyankopɔn ye
na biribiara mu no yɛtumi adi ne kora ma wo yɛde wo asese wɔtie wadom nti amen Amen.